ɛna ɔsɛ kyerɛ mɛma hyɛm zion kyerɛ man zion santiman zion kana man zion kawia jafo zion Abusia ya mamu nyina mu atena se ema mu akwa aba eba nyansapo kasamfo nyini so aha eye kumawu ene eye akwaside enso na nanom e wa ha bema safo twenebo akodua ene na tena nkonwa edi ade na wo mu ade no eye papa nantwi akwaside die ntia ne se akwaside toso mienu bia na nanom e wa ha edi sa afa hyeyi enti na nyansapo tv ho behia na beba nyam se ye beba na dwumadie no de ebekɔ so nyina da ye de asomo na nanom abrempɔn ne amanhene ya mohwɛ yemfo nyine ye bɛsrɛ sɛ ya amomfa mo adwenkyerɛ emrameto wɔ mayɛ ne yehunu afei potokasem broni se like ne nso kyɛ ema obi nso se koyi a moma yehunu ankoyi nso a mom ya sonte sanse munni hɔ a ye ni hɔ abusua enkyɛ na nanom ene adwabɔ no ebefrase dwumadie no pompon so akasa no eba bɛhyɛ ase Mami kwa bako sembi kumawu sabi eburu sabi enyado enye kumawu a keke abako sem kakra metumi aka ne mprempren akyere wo ene se kumawu de hyepon bia wa ahyensode ebere bi atwam obiri konfo anoche eka asantema ba omu na wo hwɛ se enmonyam ne mpuntu obɛfanto mapafra asantema mu na nanom sabre no na akon ye ko ha ye fa ha te na ho abehia sanka bomu abade a wo mu epese tu ye so sa no yesu agina brane ne enu omu de sie ni eno nam so ema denkyira ene asante entokwa hyiase se efri na na twenebo akodua sabre no no na ye komawu eman hene na ho behia se bema ede ne nkwa beto wode ama asante ye nkunimdie nti ne dehye ye komawu dehye de eni sesekan anampo moja efri no enti asante bodwa na kumawu man mutima mufu kobi adehye kobi so wo kwa kohye eko adwabɔ no ase a eni se moja guo moja no enwo ne se eni se ye kumawuni ena moja no eguo no se bibi sa akosi a ansa na wo hene no ana obrempɔ no anase wo man hene no bɛbɛ adwabɔ no ase no ɛwɔ se amamre ne amane ɛkɔso yenim se mu bebrate nanso mekyerem ena de akyerɛ enti se wo ba kumawu man mu a na nanom ɛwɔ ha ahyɛ saade yenso a akoso efri tete ene nei egusu a obehunu se dehye bi ewo hɔ a na yatete na foro ho eno ne ahyenso de kase a na twebo akodua ɔde hye ne manfo ansana ɔde ne ti agi akyerema ama asante ene denkyira nkunimdi enti nyansapɔde sanya mamra maka kyerɛw sɛ totwene na yɛmfa nya hwee na nanom wa haidie adwabɔ no nkyɛ befrase ne de bɛkɔ ho bia so ɛde aso mede di asonaba Kofi Mensa Abrampa mekase nyansapɔ a na wagye so sɛ yɛsane no badwem sɛ wohwɛ machi a nananom ɛwɔ ha maba ahema ne abampa nimfo wɔ ha sanso ɛna tena nkonwa nipa dodoɔ no a ɛwɔ ha maka kyerɛw sɛ ɛnɛ ɛyɛ afahye ɛnɛ yɛ kwasiada yɛ akwaside obi bebisa sɛ na ahemfo ankɔ asɔre ma menkyerɛ wo mu onyankopɔn ɔbɔ ɔsoro ne asase ɔse ɔhene ɛne ɔsɔfo yɛ baako eti wo mu mienu edura temu da na edura ɔsoro ahema mu a ɛyɛ hɔ ɛne wo mu de wo mu kontabuo bɛkɔ hɔ na ɔhene korɔ de wakonya bɛkɔ enti nananom ɛkɔ ban mu na wo mu kɔyɛ amamre a sebie buru sebie nyaado enisi ɛkasetia ɛno nenam so ama obi asesa ne nkonwa ne nkuku ne nkaka kogu baabi ato ho punum sɛ on de wɔkɔ asɔre ɛde ne asɔre nananom yɛ som wɔ ha yɛ asɔre na wɔn wi a wɔn asan akɔ asɔre dɛm ɛyɛ som obi anu ho betumi abu asasem yi kyerɛtwe di ampɔn enti bɛma safo twenebo akodua ɔno na tena nkonwa akɔ bɛn mu wokɔ ahemfi ahodoɔ bi a wobɛhunu sɛ bɛn mu ahodoɔ bebree ɛwɔ hɔ nananom wɔ ha yi deɛ yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ bɛɛ mmienu mmiɛnsa bi na nananom atumi akyerɛ ne dwumadie no bɛn mu a bɛma twenebo akodua waba no akyerɛ yɛ ɔhene yɛ mo akɔ aba apombo kɔdeɛ ɛnɛ ebi mu bɛka sɛ mo ankɔ asɔre na mo aba bɛn mu menkyɛ yɛ
ɛna wɔhene bi asesa ne nkonnwa lɔɔke no so wɔkɔ asɔre ɛna kyerɛ mu kakra anapa tututu amaba ban mu amane ne sɛ amane ne sɛ mpanimfoɔ sɛ amammerɛ wɔ yɛn toto no ase da nokora da nso amfa nto nso a ɛfiri tɔ sɛ akamfoɔ mammerɛ mu no akye sɛ ɛnɛ yɛ kwasi dɛ nso sɛnea ɛtie biara no sɛnea yɛ kristofoɔ ɛde anidie ma onyankopɔn no saa pɛpɛ nso na nananom nso ɛde anidie nso ma yɛn nananom a ɛkorɔ no na ɔmo gyidie sɛ sɛnea ɛtie biara no ɔmo kɔ no nso sɛnea kristofoɔ ɛwu a yɛwɔ gyidie sɛ yɛkɔtena baabi no saa pɛpɛ na nananom nso ɛwɔ gyidie sɛ yɛn nananom nso aba korɔ no nso ɛwɔ baabi a ɔmo nso ɛde ɛteɛ ɛnɛ yɛmpɛ sɛ wobɛkyerɛ deɛ wɔyɛ wɔ hɔ biribi nti ɛna yɛ a ne yɛmfa mfonyini ɛma abɔnten ne ade nanso wɔfiri hɔ a wɔkɔe sɛ ɛfiri anom a yɛkɔ papa ase yɛka papa ase a baabi a yɛyɛ afahyɛ no nka mpɔmpɔnsoɔ no sɛ nka ɛnyɛ ɛdamu na na asi a nka saa bere ɛna dua ɛyɛ papa da yɛ papa da no nka ɛbɛtwa no kɛse paa nyɛ sɛ wɔɛsɛ ntu ɛfiri anom a yɛkɔ papa ase na kyerɛ sɛ yɛkɔ akɔyɛ mini papa festival ɛnyɛ kɛse te sɛ mewa no aprepreta no mewa no ɛbɛba so yɛde ani bɛdi akyire ɔhene mame no ase wada ma ɛhaw no abɛbɔ odi a mede nana nya nɔ manwerɛ ɛhe nsi anan mu ɔhene yɛda ase abusua enti nokorɛ ne sɛ ɛnɛ yɛsua deɛ yɛpɛ sɛ yɛne ɛnɛ ahemfo ɛwɔ ha edi nkɔmmɔ ɛfa ɛnɛ dwumadie no ho amammerɛ ne amanneɛ ɛna ɛfa ntoma pa afira enti yaba no deɛ ne ho bɛhia sɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ ama nananom ɛwɔ ha atumi akyerɛ yɛ mu dwumadie no ankasa ɔhene ma mo akɔ aba adaworo ma ɛha no abɛbɔ odin a ɛnɛ yɛhunu sɛ kakwasi ada yi asɔfoɔ no bi som yɛde kan aka no yɛfidie so sɛ ɔsɔfoɔ ne ɔhene bi ayɛ pɛ sane sɛ twɛdia mpɔnko a ɛna so wɔ mu nyinaa bɛtam ɔmo akonnwa no wɔ mu nkontabuo di aberɛ no nipa bie ne ho a wɔbɛtumi aka ho asɛm ɛnɛ kyerɛ yɛ mu kuma wuman dwumadi a mu di ne nne yi yɛnim sɛ nka nantwitwa ɛbɛbɛ mu wadaroma wani kakra ma yɛ mɛkyia ɔtiefoɔ na mamu bibia nso akɔ aba abɛkuma ɔkurodua mu sɛdeɛ ɔdii kaakae na mpɛ sɛ yɛtene yɛ ho kakra yɛ si asɔfo nyankopɔn bɔ owiase ɔde hyɛ nananom nsa wamfa nhyɛ sɔfo bia nsa asɔfoɔ baa mu aberɛ a sɛbe yɛbɔ mpayɛ ne yɛnyɛ yikyerɛ ne akɔbɔ kuro amanneɛ na wɔno nso aka deɛ ɔsɔ mu yɛ nti asɔfoɔ deɛ sɛbe wɔn wɔ hɔ deɛ nanso yɛmfa mu ndoto nananom nya kuro saase no nyinaa twidwa mpɔbɔ yɛ ɔde hyɛ wɔn nsa na sɛdeɛ obisaeɛ no kumaw yɛwɔ afahyɛ kɛseɛ a nyɛ nnɛ afahyɛ ɛyɛ afahyɛ ɛso asantema mu ɛnɛ maa yɛhu kumaw yɛ mmɛn nsɛm a yɛyɛ wohwɛ asante bɛyɛ asante nyinaa ɛyɛ kumaw bɛrima hwɛbu akɔdua odi kan ɔde ne ho ɛbɔ afɔdeɛ ma asanteman ɛma mpaa yɛtumi ɛkɔko ɛdi nkonim ɛne dɛ nkyerɛsa na kumaw afahyɛ yɛ afahyɛ kɛseɛ a ne yɛde siesie mmarima mɔɔhene na mmarima a wɔde wɔn bɛkɔ sɛ nti yɛkɔ sɛ a mɔɔhene ntumi ntwi mfa kumɔɔhene so menim asante anaa ɔman mu ɔhene biara ne wɔbɛka sɛ wɔne kumɔɔhene kɔɔ sa no odi no so da ebi nsi da ebi nso ansi da na ɛda so tim ɛnam yɛmɛ nsɛm a yɛyɛ na saa afahyɛ yɛ afahyɛ a na mpempin no yɛdi a sɛdeɛ wɔka yɛde nantwie ne yɛyɛ aboa tuntum yɛkɔ ne yɛku no na bɛrima no de ka atwa ne deɛ ɔtwa ne deɛ wie a afei amakwan sɛ obi a wɔ bɛrima no nso kɔtwa bi wotwa yɛnyaa wɔ kwa yɛbo first no deɛ na ɛnyɛ mmaa na deɛ ne ase kan no nti yɛbɛwie no bo nsɛ mmarima bebree bɛko ato wɔn a nko ato no nso na ɛyɛ mmarima no nti yɛba sɛ a obi ase kan atwa ne wanwu ɛntwa deɛ na gye sɛ wɔnim sɛ wɔ bɛrima mu nti saa na afahyɛ no ɛteɛ na wobɛbisa sɛ na adɛn na ɛnɛ deɛ nkum dwan sɛbe bɛrima som asakyi ɔtɔ so mmiɛnwa ne baabi korɔ memfa ne kra nsie ɔwuiɛ no na yie no atwɛn kakraa bɛrima baa yɛ nyame adom afe atwa mu na ɔne mɛ na ɛhema adaroma ne nananom nyinaa aboa ame akorakora n'akyi korakorakora na amammerɛ ne amanneɛ no sɛ sɛbe ne ɛnyɛ yi kɛseɛ ntimi ntwa papa yɛwura nso yɛ yɛwie no sɛ mmerɛ no ɛsaa bembɛn paa yɛ bosome du atwa mu yɛ papa no nso nyɛ adwuma ketewa ɛho adwuma so paa nti yɛwura sɛdeɛ afe biara ɔnya nni kɛseɛ no a ɛyɛ no no saa na afe no nso yɛyɛ no yɛkɔ ne akoma papa kwasi odwan amammerɛ ne amanneɛ bi obiara ne ayɛ
na ɔno nso yɛasrɛ no sɛ ɔmfa nkyɛn si yɛ ama no nantwie no firi sɛ yɛyɛ sɔre a yɛdi deɛ pɛ ɔno nso deɛ ɔpɛ no no nanso yɛkɔkɔsrɛ sɛ ɔmmɔ yɛ ho ban ɔntaa yɛkyi ɔmyɛ sika yɛnim sɛ afeda deɛ ɛdeɛ nyame yɛ adom a yɛwura ɔne ɔmaame no kumɔman yɛbɛka bo na yɛahyɛ papa anuonyam ama bi aka kumɔman ne asantema nyinaa ɔhene yɛbɛsan aba na yɛdi nkɔmmɔ bɛbrɛ mu deɛ ma me no ase ɛti abusua nyansapɔ deɛ maka kyerɛ sɛ nya amammerɛ ne amanne a wada amafa to baabi yɛ no deɛ nananom agya to hɔ ama yɛi ɛno na yɛfa ho adesua ama nkyirima adasa obiara bɛnya bi ahwɛ enti sɛ wohunu m'akyi ha ɛyɛ bɛn mu ɛna bɛrima safo Twenebo Akodua ɔne natena nkonnwa aba amammerɛ ɛne amanneɛ kwan so ɛwɔ sɛ wohunu sɛ meni sɛ ɔno nko ara na ɛba ɔba nso ne hema ɛka ne ho ɛne nananom atena nkonnwa kyerɛ sɛ nɛ broni bɛka sɛ officials ɛnɛ dwumadie no yɛbɛhunu nipa ahodoɔ bebree ɛwɔ ha deɛ ɛbɛsrɛw no sɛ ɔbɛgye berɛ na nneɛma ahodoɔ ɛbɛkɔ so nyina ho mpempenadeɛ nyinaa yɛde bɛsom mo ɛkwan soronko so medin di aso naba Kofi Mensa Abrapa Nyansapɔ TV so abusua ma me ni nkɔmmɔ kakra yɛnim sɛ bra na bɛrima Twenebo Akodua ɛtɔ no masam a wɔka yɛ to asantema mu ne sɛ wɔno de ne ho bɔ afɔdeɛ no deɛ ne dehye bie ne ho ɛsɛsɛ kan no akyɛnsode a menim ɛyɛ ano ho nteteɛ ha wada ma yɛde kan ya te ani kakra kyerɛ yɛahwɛfoɔ mepɛ sɛ wodi mu nkyerɛmu ma yɛnkasa sɛ kumo hane kane ne yɛtete nipa asantofoɔ yɛ ne yɛtete ha no ebi yɛ mienu ketwa ha na Kwame Nkrumah bedi adeɛ no hane yɛ sɛ tu na Kwame Nkrumah bedi adeɛ no nya fa ho de no ka sɛ ɔmpɛ sɛ obi ayɛ tete no sɛ ɔkɔ salaga ne baabi ne ha na dɔɔso paa enti yi ne nyina firi so obi kɔpɛ adwuma wokɔ yɛhwɛ wo hatu sɛ ɔyɛ asantini ana sɛ boyɛ frafrani enti bi ɔmpɛ adwuma na kyɛ sɛ broni ka sɛ discrimination enti ɔba no ɔka sɛ wabɔre hyɛ bibia yɛntete obiara ne ho bio enti wokɔ baabia enti ha ne yɛntete ɛna yɛka so no sɛ akwaraa wonya ɛsoro kano a conversion kano a yɛde aduro ɛte hɔ ne yɛde mmɔtɔ ahyɛm yɛna na baako yɛfrɛ no Kwame kyerɛ na ɔyɛ aduro paa nti yɛte hɔ a na yɛsɛ yɛde account na ɛkɔ ɛno kɔ na ɛnɛ nea wo meni aba no ka no bisae ne sɛ kane no yɛkumo ha no yɛtwa papa nka abosom wɔ mmiɛnsa no na nka yɛbɛhyɛ ase yɛtwa papa ɛsɛ papa no ɛnam sɛ meni aba kae no sɛ ɛnam sɛ yɛyɛ bɛrima so madu ayie no kakra nipa abrɛ kakra enti no yɛde ahyɛ sɛ afei bɛtɔ so bɛba bio no ne yɛtwa papa no a na kane te papa no wɔn twa no a nyɛ sɛ yɛde yi musuo nko a yɛde pɛ mmarima wɔ kurom ɔnso kumo na yɛko enti si twa papa no a ɔhen no di papa ifiri ha no yɛ baabi a yɛsiesie yɛ nanam ɔhen no ɛbɛn mu kɛseɛ ne ifiri ha yɛbɛkɔ papa no ase dua no si hɔ ɛhɔ no yi bi wɔ hɔ ne kum nantwie no a na ɔhen bɛrima no bɛtwa kɛseɛ ɔtwa ne di kan no ɔde anante ade aba around about ha na nsuo bi bɔ yɛ fountain hɔ no de aba ɔba a yɛ mo no bio ewie afe no bia ɔpɛ bia ɔtumi kɔtwa nam no bi na ɔtwa nam no bi a yɛbɔ bɛboa no ne yɛbɛkɔ so ɛnyɛ ɛnɛ deɛ nkɔ so fie bɛsi mu deɛ ne deɛ kɔ ɛbɛkukum dwan wɔ hɔ ɛde ahyɛ sɛ ɛyɛ papa no de hɔ yɛkukum dwan ne kyɛ sɛ yɛyi musuo so wɔ hɔ na kanea de pɛ mmarima ɛka ho nti sɛ mmarima bɛkɔ no sɛ yɛgya mmarima mbɔ akɔko ɛno no ka ho kyɛ sɛ de bɛyɛ saa deɛ no na yɛsi twa kanea koraa no na nantwie koraa no yɛnya bi wɔ kurom ha nti yɛbɛtwa papa no a ne yɛkɔfa nantwie no firi sɛ so no yɛde no aba ɛsɛ deɛ nipa nyɛ nantwie ɛwɔ ha kurom ha nti nneɛma bebree asɛesɛ kakra na ɛyɛ nsana hɔ sɛ kumawu de hyɛ biara ne hɔ a ɛnam mɔhene bɛrima Twenebo Akodua ne ho a wɔde ma asantema na fɔ de bɔnti ne sɛ kan ne de hyɛ biara na mpofiri mu ara na biribi saa kɔsi a nananom deɛ na mbɔyɛ sɛ bia sekan ne sɛ sekan ka ne de hyɛ na mpofiri mu a biribi saa kɔsi na sekan ne bia kɔka ne de hyɛ sekan kan ne hyɛ sɛ sɛbe ɛne me bɔ ha sɛ yɛntwa ne ti ɔn sɛ kan ne yɛtwa tiri kumo ha ne yɛtwa tiri paa sɛ nka bɛrima wu a yɛyɛ ne esumadu yɛ bɛyɛ sɛ afei yi ɛne sɛ nka bɛtwa tiri nti kumo ne nipa ma ha misa no yɛ ma obi transfer sɛ ɔmɛkyerɛ adeɛ hɔ koraa ɔmpɛ sɛ ɔbɛba nneɛma mmienu na yɛden ɛnam ɛtiri twa ɛna nsuo ɛsɛ nsuo wɔ ha
ndi amakuru e kofom kakra ka so bi nko kira de kuma no me adwuma kwa ompe iti na chese nyese bi asekan bi na wo ya ade bi na kwatwa na emum kane no ananka etwatire no na ni se kuma wudi hye de concept sekan ka ne de hye chese royal family no bi enu ha de sekan be ka no wada maudin ni bi me frame busua panyin kwabna otuo kwabna champo yo bisa se senka na ye papa ana si twa papa ne ye ntwa enti ye bi odwan ne de koyi musuo ne kyesa ma afibia ne makumofo so ehu se ana kro hafo ehu se papa na eho ye ntontwene na emu ensem bi wo no ba ensese yitwa se bia bema ohin ono buka kutwa se bia no ho mfa no ana asem kase bia to a yentimi ntwa ne yitwa ene de bodawro ama nipa bebre hayam esumi sase ni twa ene haye kase pa BBC ni kofu bebre nyina ba ha ba bitwa ho nyina ba awo ba ana twa bi omba behwe amba behwe o wa beso kutwa nam de okudu ni kutwa ana ni twa na ye gese wo ye de hye nko a o da bi sane ohin twa wi a na ebia timi kutwa wo be ma no utimi kutwa na utwa ebebo utwa no de o mfa hwe mo no watwa wie no na o de free o peja mu na hyase ebo ada wantwa ne ye ana samane da bi amane amane na kasa ne ye de hwehwe nipa e de hwe mmema on ba kokku se kumone se ye be ma de abitwa o be ma bitwa utwa ne ye bro ebebo sa ko su bi nam doko rana ba to ai be bia ai sie ni no eno papa na ntwi no abakwasem kakra wo ho abetumi aka kire me papa na ntwi ne Americans papa na ntwi ne se papa na ntwi che na ntwi ne ye nti de ko fa na ntwi ne ba bema ba ni kuna ana me ka se de hwehwe emmema akuku bo se kro che ne ma mienu ne ye de ye de yimusuo ese kro no be koso bibia be ye bia be kama ena afi ya sanso so dia pe mema kese am so akoko tinana no na pesa edi ne to so na pesa edi to so kumo ne tia ho ne wo kane kumo ba ha ne kumo fo betena ebe ko tra kumo kudian ba e chi sini pe crook to ho ye tia ente no so kan ho a na bod ma so wo ho ena omkokus no mo ba wo moduru esoro ho no e fra ho duasa no ko so sia ho sa abo no mo ya maduru no e wo abo no so e wo ho chi so mtwitwi aduru abo no so hono mo kokwa no mo ba hono de o mo prepare no e do kokotena ho no chesi aye wo meduro e se wakoko no bi prepare se be twa abo na ye twa na bi bisa na adna ba krumo so bi ho bi nkokon bi o enti edu a na ho de kwaye afra na edu akogu hono e se so mo ye aye wo meduro mi o ho du ansa no mo ba fie ti ofra kai fro ho ju asa kane no na ofri ho kobodo ase e fro na nko o fro so ha eno no du anu afabo no ato atwe o se na obo ni o ansa no akọ se die sisi adan ho nyina se die bibisa ni ho fa bo se nipa twa hokọ nya yete se kane kwan da obina mkosi dan me dan no kra me sie no e dan ni si kwan so enti ye ade ase ye de nsane twa ni nyina ho Matias se ye be ko papa na se na ye free ho a he ne ye free ho a de ye se be san kwa hemfie na be san kwa hemfie ni akotena se di nkomo ene ye be sen ba na ya be di nkomo edase abusia nyansa po kasamfo nyine so ne ene ye sua de pa na ye huna mamre ne amane enti wadaroma se wo ba ye fidie ne so ma bu mfu ye komo a ye die nyina no efa nananom ne pa wo mode ato wa amaye medi dia so na ba mensa abrampa nyansa po TV so ne
kwa mu a nka yewura ɔne ne maame na nano yɛsɛ fo ade yɛhyɛ na yɛnya na mpanimfoɔ se ɛdi fuwa na kɔfiafoɔ hɔ ebi abɛsɛ nkwa mfie ti bi ayɛ yewura se ɛnɛ ɔne ne maame na nano mu ba ne abɛsɛ kene ama obi ase nyinaa hu sɛ papa no ɛmu twam ɛdɛ ɔne ne maame baeɛ a wana wo ma ɛnɛ yɛba ne abɛyɛ amamena ne amanneɛ bia ɛde amana no kɔsi papa ɛde so yewura ne maame ɔne bi ampa ene ye da ponda kese de makuno man anu ntina amane ne amane be koso de ane se woni mebusuan no bobo mo adawro ma o ma tutu bibia wani hwe no maame na nanom na no mo twa ya de ya adawro ma ba ya bibia e de na kwem se ene amane ne amane be koso amane na kosi papa adawro ma twa na no mo twa wo no maame bibia de na kwem na mo la se chini mo ntutu adawro ma sana papa asenye ka se bibia si kwa de adawro ma de bibia ma amane wetina osale anye kom ene oze chire mema shem chire santimai ana mai kebi aja ibi nti se de wa woni ebuzu aye kesiena ne wumpa ne de wadawo ma ye yefu makani ya man kibi ani na ebuzu aye tutu ai peti bini ni efu zia dafi shemu bo zia aba ko si shemu bo zia se approve bi shi zia betire mema bo piao bi papa zia dawo ma zia ni na ai ma zia da chipim zia ni na zia ma zia my zia this year na zia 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 wa bi jira chichi papa zia amma tutu ye bia kuma ye tutu zia sha se enye ne o zia bia so ko kama zia aba ba ya me bia ti ya bi pe zia
aban foforo na aba Zion. Mama ban Zion. aban dada no ye na we anya awie peye Zion. ya tia kan biara Zion. ba mo mama ban Zion. ba be din sai Zion. Katakri na mo tuo bi a ye betuo Zion. akọ ba bi biara Zion. so mo man be shem kina man o man be ye man no Zion. ni na di ku bi da ekumo man akoso apane so eye men kwa Zion. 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 aya sabia so koso kama Zion. Zion se obi hunu na obi yare Zion. emo bi sa ba Zion. ko en fa ni yamra Amen. ko en fa ni yamra Zion. onya ya sa onya ya re no di mo kin akọ na ko wu aye se kakaka Zion. Zion. abezu baba kwesi Zion. apanfo fra bai Zion. ozo mi man sin krache so mai Zion. daroma Zion. baba je sei Zion. wama ye ibetimi ene no aso Zion. kama Zion. be yesu ti amai Zion. ka kire ni bi obeti amai Zion. no ne Zion. na ya ka bu amwa ama tu asebia ye dama Zion. Zion. omusu asebia etu se ose mu asemi ye ka Zion. ban puntu o ni a Zion. oni ko nsuso no akabi amai Zion. Zion. omu nyina ankwa Zion. adehye nkwa Zion. lahi mankwa Zion. baboni a enka ono nko Zion. papa kwesi Zion. batuwo Zion. biara bia siano kwan Zion. siano kwan Zion. bibi boni biara da amframa boni biara be po se free ati bia na fo be biara e be bia siano kwan Zion. ukuru kure na kure nye project Zion. na biara nye kam Zion. baboni a enka ono nko Zion. nanka semiam bia tu ani Zion. papa kwesi another was like yechire me machine Zion. uncle be to say ka ema so die Zion. be to say Zion. Zion. let's have papa kwesi Zion. what now mo so ama Zion. Zion. Pia. Piao. papa kwesi Zion. na ya ka jere Zion. ne wa no ne we na nko je Zion. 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 na jamna ya ka jere Zion. wotu wana mama Zion. de ka ono nko aye kwade Zion. emi mi na Manikasa.
abusia sabre bema safo Twenebu Akodua wone na hemfo mpanimfo a womo eba ye be ya amamre ene amane e wo papa ase ho no womo awie ya womo amomu so na womo kɔ ahemfie ho enti eho behia se ye bepa abakosam ene nkomo kakra e de yenko na ye ne papa ase hene ne ba panin ene afei bema chiame enkodi enko ba bia koso anehwe abusia nya support TV so ni mame samu akwa babio amamre ne amane efantoma pefra wo kumawu emanmu ha na bema safo Twenebu Akodua no kure ne se ne woni na tena nkonwa e kire mapa niema na adasanso beba beto wo munyina besu amamre ene amane mpanimfo agina ye nkyɛn sabre eye na nanom a wo mu ka bie wom ye bepe sa amamre nyina akire no ye no mo bedi nkomo na yatasem ahwede wom ohene wadama odin ni sɛ ye frame na kofinya no kuma ma ahia chiame ye hu sɛ dwumade wani abre pa duru sɛ ya achiamefo mo kyɛfa wom ye de ayo medasi na machia ahwefo ne atiefo mu tie nyina se du dwumadie se wura edi dwuma bia se wo tena se wo bodwa se wo di dwumadie bi no achiame ye kyefa wom se ye ne ye behwe se ye wura ne kasa wo de betu dwa akira manfo ene de obidi ba be ka kire no ye achiame ye dwumadie ne se ye hwe na ye de saa nsem ni nyina toto akwam se ne be ya obi mfire kire no me prekope me gina wa se me ba be ka bibi di akire mi wura enti saa na achiame ye dwumadie no etie no mo bedru ye no me hunu se na mo bɔ amane kire mpanimfo foforo bi amamre me no so kire se senka ha de nkanye fie no kure medals no question wabusa ba bi e bedru ya na ye gina ye kasai eye papasi papa no ewo ne dwumadi a wodidi makum omanti no ye wo hene a ohwe ho ne ba pani enu nti wuntimi mfiti prekope na wo ma papa na se wo mra enhyehye ne amane ho esese oba obeba no na efie wura no ote ho a wasiesie no a wo twai de ye ba be ye ho nti no ba na beduru a esese usi ni so na ono so ebesi achiame so na ba mo ba ndi nti mo ba ye no ye di ni nyina etudwa ema obi ahu di nti a wakọ obi fie asese obusa wo kwan so eni nti na ma ye ba ya ye besi na papa asehene ene ne ba pani ne na busua no eso no papa ye ni nkomo kakra amane na kire no ye ni nkomo mfa dua ye ho kakra wabodin kan ba kosam kakra fa dua ye ho kire ye yo de di kai no bema tiefo nyina ha kumawu papa asehene ene me medinde Nana Asamoah Beku sabe me kumawu dehye mapa eye aduana adehye wo krom ha no me ka ho eno na ama saa tumi we no abedi adehye ne nsam enti se mo batu ye fie a na ye adehye no wo mo tetetetete no wo mo ahimfie ba akono no eho na ye nana no ba beso ye no wo mo ba no wo mo de suma bi bai enti ba se atara from ekon ba ye no nananom ye konfo no ye se obeye nyankuma dibi na ye hunu wo mo ye betimi de wo mo akosa no enti ko ba saa no wo mo eye eja ana so mo so obuchi a e de da se si so e de nam gumu e de o kanche saa na nam ni huru enti ye huru no ye boda wura na oman no abesa lai e ma ne memba nyina nti wo betimi de nsa atu nsuo no mu no so hie no ayi nam ni bie no na je se wo be ma betimi akokon ni bi ne ama wagina nkyai enti ye be wie ne enye kuo no mienu enti wo mo ayekokon no ye wo mo etimi yi nam no na saa de no mu na Twenebu Akodua eye se da bi ene ne saa na tie de a ye mfa nye afahya afibia sa hoden wo hode a ese ye ede peja oman no na ye hu se oman no ebenya mema nso so ewo ye man mu enti afe ne so a na ya pe aboa ato ho enti no saa na ntwie na ede ne beto ho no wo betimi aye akokoduro atimi akotwa nam ne bie no na kire se o ye bema saa bema sem no ena eduru ho a ya na ye pese ye nkyiremu anu so behunu se ade ne nsei eda so ewo ho enti ubisa ya papa dua no eye dua na nanom betena ase ti se wokobodom ase a dua no ewo ho no ye bodom na ase a na nanom kwotena aye no ena ma ye nya bodom ase enti ye kumawu agina ya
yɛde kyerɛ me masɛm ɔhene yɛhwɛ nkasa abrɛ deɛ mfodie bebree wɔ hɔ a mfifi nsuo ntɔ nanso mebaa mahunu sɛ dua a woka ho asɛm agu nhyerɛne paa mugugu aseɛ anaa wedeɛ nananom a na moagya mu wɔ mo honhom fam wadaroma wedeɛ honhom fam nananom a na egugu so sɛ nsuo tɔ awie ɛbɔ wobɛba na ayɛ from ɛnkanka sɛ ɔpɛsie nti sɛ no ɔpɛ no mu no ɛna ɛba no ayɛ fɛ paa ai nti ayɛ nananom ɛhu sɛ nwura fitaa nso ɛbɔ ho ɛnɛ dwumadie no ɛdɛn ne na yɛayɛ amammerɛ ne amanneɛ wɔ ha sɛ bioku yɛtwa mogya na anya de kɔkɔɔ ne yɛ fitaa ɛyɛ anigye da ɛma mo ɛma yɛ san sɛ ɛma yɛ kae yɛ nananom sɛ wɔn ammerɛ angu wɔn de wɔn tumi no akyɛ yɛ kwa ade nti na duru saa ammerɛ no a yɛn na wɔn aseɛ na yɛn nyi yɛ nie enti ɛba yie di a bɛrima ɛtɔɔyɛ no yɛbɔ no kɔɔgyan yɛde kɔɔgyan ne birisi ɛna ɛkyekyere yɛ sɛsɛ yɛ wie biribiara ndɛ no yɛbɔ asuo no deɛ na sɛ sɛ yɛma wɔn nso anigyeɛ nti anigyeɛ mu na yɛwɔ mento na nadeɛ no so ma odua no kakra afahyɛ no yɛde ɛmaa ɛna ɛboro wɔn a wɔn twa nam no ma yɛhu sɛ woyɛ bɛrima no yɛmfa dua bi yɛmfa abɔnten ɛma nti nananom nyansa na wɔn nim deɛ mu na wɔn hu sɛ edua we deɛ ɛyɛ deɛ a opesi kura no a edua no wɔ ahoɔden a ɛwɔ ne ma bebree ɛnu nti no sɛ duru sɛ yɛhyɛ fa no a yɛde nantwie ne bɛgyina hɔ ne eku no a abaa bi yɛmfa abɔnten ma edua yi a ayɛ kusu ne man no ɛne yɛpempan yɛde yɛ mfia de ba ha ɛma ofa nam ne bia yɛde bro nti wobɛhu sɛ bɛdu tam bi no ntutɔ bɛde kora na wobɛhu sɛ na ɛso nyinaa yɛde apo nanso opesi a na fɛfɛ ɛkyerɛ sɛ afahyɛ no wɔ ɔpɛbrɛ mu nti no ɛte sɛ yɛnya baa ɛwɔ papa no ase hɔ ne yɛdedi dwuma no nti no ɛno nti na hu sɛ edua no ayɛdutae ɛne ne man no nyinaa ayɛ frɔmfrɔm nti nka saa bere no ɛnka ne dɛn nka saa bere wobaeɛ ɛnka so nyinaa ɛfie sɛ keapempan a yɛno na yɛde yɛ abaa ɛde adi dwuma no abo wɔ mo a wɔmbɛtwa ɛnam no nti no kadua no mmienu nyinaa no ɛnka so nyinaa yɛde aporo ɛno nti nananom no ɛbi ɔmu yɛ bia no ɛyɛ adeɛ a ɔbɔ adeɛ nimu nti na wobɛ mo hu sɛ dua no ayɛ frɔmfrɔmfrɔm nti na saa na edua no akɔyɛ no yɛnyɛ nhwehwɛmu enyi obi mfiri mu nti no obi amɛkyerɛ ne mɛnsɛm ɛmfanya nana kwasi papa nananom titi mamre mu no egyina yɛ ɔmde gyina yɛ no yɛne yɛte kromi adeɛ yɛhunu sɛ ɛwɔ mfaso kɛseɛ bi ɛde mayɛ isan sɛ nananom bɛtena saa so no mu bɛdua no ɔbɔ adeɛ de nimdeɛ ne ade domɔ mu a ɔmde yɛ gyina yɛ ɛde ma akuro no nti sɛ wotenkyɛ deɛ a wohunu ɛmfaso a adua no yɛ ma sɛ na aden na kura duru ha na yɛde dua bɛsi ɛda bi nanso mpanimfoɔ ɛbɛtena asase so no wɔn wɔ die ntira wɔn bɛdua baabi ne baabi a wɔn yɛ dɛn wɔn tena nti dua no mom deɛ yɛ kumɔfoɔ deɛ yɛ sombo ɛde ma yɛ tie yɛ mpani nsɛm ne abakɔsɛm wɔ aba na kyɛ sɛ ɛsombo de ma yɛ paa sɛ ntira ɔmpɛ sɛ n'akyi bɛyɛ nti ɛna ɔsɛ mpanimfoɔ sɛ edu amanfo so ne aka yɛ ano ne saa na teɛ deɛ a sɛ mo dwumadie bi bɛdi deɛ a memfa baabi a mekɔtena yɛ no ɛmfa nyɛ asɛnso ɛwɔ sɛ ne ɛbɛyɛ a da bia mani bɛba mo sɛ mefiri baabi ba na ha na medi ka bɛyɛ dɛn ɛbɛtena yɛ ɛnu nti ɛna ɔde ha sɛ ne yire mfi aha ɛne nti na wɔde yɛ ha ne mmom no so ɔmo tena ha koraa na ɔmo move firi ha ansa na ɔmo de aha ne yɛ afahyɛ dabrɛ sɛ ɛneɛ mɛka mi nkyiri nti no menhyɛ fa no wɔayɛ ama da bia mehu sɛ aha ɛne bia medi ka bɛtena na mɛba me yɛatoa so na ma me ne na ahema ni nkɔmmɔ kakra ɔhemada ma ɛduru sɛ yi a ma a mo nso mo ahemfie mo kyɛfa wɔ amammerɛ yi mu ɛne sɛ meda ase mepatɔ yɛfrɛ me nana owusu aduruwa me ne papa ase ba pani sɛ sɛ dwumadi a anka yɛ papa a medi ne sɛ me na mefufu ɛtɔ a bɛrima bɛpete ɛde ayi kura yi mu emusuo nti no ɛnɛ deɛ ɛnam sɛ yɛyi musuo nti ɛtɔ no ama so but sɛ yɛyɛ papa kɛse a dwumadie kɛse a medi ne sɛ me na mefufu ɛtɔ na bɛrima apete ɛde ayi kura yi ho emusuo ɛduru papa kɛse no a ɛborɔ bɛm ma bɔne ade woyɛ baatan amammerɛ na wode wudi so anaa yɛ anaa yɛmhyehyɛ kakra o ayɛmhyehyɛ deɛ ebi ni hɔ kyerɛ sɛ kura ayi kumawu na bɛrima wɔ nti sɛ wo sɛ woyɛ bɛrima de a na sɛ wotimi twa nam no ne bɔ ma wotwa nyina ne yɛ bɔ nti wode bɛkɔ akɔwura fie no na yɛ bɔ nti wonyɛ bɛrima
enya de a wobetimi atwa nti na de ebetumi aba se oba bia ne kuku oduru se be ma timi twa bi oba betimi atwa na emom no ya na enye dodo no a mra be makwan na emom no se de nipa be ye no we no de meka se da fofra ye betwa nesia no mo be ba beto na mo be hu se be e ma de ye wakokoduro de bate ya na nto be ma nti mema no na ya na etai etwa abakosem no what is oba bi atwa bi da ne pa cho da bi nti se oba bi mema na etwa nana ye wie no kura mu ye wura kasa no ye nyane nti ye se afie besim no ebe ye kese pa ne kura mo nso mo aka nti no mo anu disem etwa to na ye mfa na dwumede no mrewe yo de ameka ne se kumawu de edi kumawu papa no akomia mia nyina ma no nefo nyina we no a ye na ye beye ye mrante ye bi kura de to social media na wo mo se papa no na ye beye ema wo mo afre ye ya de hia afre ye free ama no ne do so pa eti de America ne se omusi abotre esan se ye hu se be ma yie no wo mo ba ye ne wo mo kro wo mo da ye wo mo sika no ne ade no na wo sa ya ba na kiri no na ebe ha dwen enti na nananom eso be ma daye one na hima daye se ene na sa na tie dia yemfa nko afeda ebedu sa amre ne die na sebe wo mo ba ko ye no wo mo bobo mo na wo mo so de wo mo ho ne abebo wo ma ye enti ye hwe wo mo anim afeda die aha be ye binso be ma so me de se chiko ne krechi no ache ubu na no ache ye pa eni ntini se wo de ade bi ato ne che na wo so wo ya je se wo ma ho ne so wo hu dawuro bo ho yie ema ne koye te se ne first no na ade ne ete no eni tie wura kan na ni nyina ya adwen se eye ntobo ase esese bre ni bedura ye nya bre be busumi mienu esese amanhene na nanom impo even ye ni frade ye hu ye metene kunwa so no bebre a omo ye no amampanifo nyina ebabi ahemfo amanhene titire nyina babi enti wontimi nkoye ne tra na wonka so no manfo nko da bia basa de a na wo ka wa mamene na ede e de ase enti egura ne maame kan no na je se ye ti ase ma no na wo boboa no ho se ne ebe ya afeda ebetimi aye ka behwe te se de na nanom di kai e ampa kumo de ye free tete tie wonwum bebre a yesu ai na nwum ba ko a edi mo akoten ka sa amre ekotere ba ne se ohoira ye musew ohoira ye musew eni sei aha so mampani ne beba ana council of state ana mpanifo beba ukuta police ni ana bodyguard bi di ba ha aha bodyguard sem no enkoso ha police enkoso ha se wa bia fanam ye de ababo ne moje benti ye chi na akose ne de bi ye ne de wo ba ne ohun se wo ye bema wasi obuntin e na oba bedi no ntini e information ko se police de ode ne ba ne bo no ho ban kronfo bi ne gina bontin no to ebotomu a chi no na mmom si abie kwa na yetwe nantwie no na obi atwa nantwie no edi di amnike ekọ na obi bu na police akogina se make stop there bi tiga samre anyina oho yira yemusew wo ye oho na wo ba hwe hu yie se onkofa mantamu ba bi mo otena no asem bi nyede enkote o jenze na no mo hye sa de na stete no na ye woni mapia mo di duemu a na ye ya oba na ye oho ba je ho entre ha ko fan fitire ba bi a wanhwe ye na ho yeden akoka adwam because bi na fidie bi ho ntu ye oho a na wasi ubu so obetwa nam ni bi dia ene ha na se so oba nemum enkofa fitire bi nkoye ade bi a wodi oho sem na ba beye ko ba sa ade a ene kromafo no be mu hu se kumo no aba no ene nti ne yesi oho yira ye muso wonya yira sa atam na fasem de ho wan ye kobusa no wutiri ko woni padua na yira ene nti ye wonwom ayeto oho yira ye muso nkasa amiri ene ene nka emrante kwa no enam kromu ankasa abiri ekoso dindin o se oh die wom ni se na ubusa na nasem o se duru ba bia mamenka se mu mfantwam ye wura nom omo betichiro mu kuro no nanaka atele from samo enye emema no nkwane koyo akunyo tuntum kuro mi ana efe na ta champon onu twantumesi ni bokokon ni bi but bi koye se asante kon abrofo no a nana ya santo atwi tuo no eno de ndie yehuni ba ono de ase ogina ma Ghana menti ene yehuni but nana te champon no ono susu gina ni nua mema ni mochi ene tu sako atele from sana na wogwa kokrodro nenso no eduru se ye twa papa ne de na obusa oba pani no a
yɛne deɛ ɛma ne bu akokuduro deɛ nanso no edu baabi a na ma abada yɛ ntino na o ma teatena sɛ ɛmɛma no mom ɛna yɛde wɔn kɔsɛnti yɛn mo nkyerɛ wɔn ɛbɔbrɛ nanso so no saa nananom kɔɛ no na wɔn nua ma na na tɛkya mpɔ na ɔka ho a wɔn kɔ saa ayɛsa no bɛma kyame wadama yɛde yɛn nkɔmmɔ ne bɛsa ha na yɛbɛda mo ase papaapa afra sɛ yɛba ne kɛseɛ mu no ɛne yɛbɛtena se ankasa na ɔka fra sɛ na afei atwa mu afei bɛsi mu na ha afei da yɛbɛsi mu no wadama afei da yɛbɛsi mu no yɛba yɛbɛdi nkɔmmɔ no yie paa na afei yɛagye mu abakɔsɛm abusua Nyansapo TV so ni mɛnɛ yɛ nkɔmmɔ a yɛdi yɛ no yɛne bɛma Safo Twenebo Akodua ne Chiame ɛna afei ɛyɛ papa ase ɛhene ne ne ba pani ɛna yɛ ne wɔn edi nkɔmɔ enti maka kyerɛ sɛ Nyansapo deɛ sɛ nya mamre a wadaroma ne wapɛ baabi de ato kumawu ɛna yɛwɔ medin de asonaba Kofi Mensa Abrampa Nyansapo TV so kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensia mo awotua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo Abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefam ne honhon hia na America sa Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame